na yɛde bie ɛda no ano ɛboawo sɛ ɛbɛyɛ a ɛda no wobɛhyɛ ase yie na watumi anante ɛda no mu akosi awieyɛ ne anɔpa yi onyame de adom yɛ na yɛde bi ma wɔ matodin sɛ don't grow weary ne ameka ne sɛ empaaba ade ye bia mu empaaba wate koso a na ye onipa a yenim wo sɛde nipa nim wo no koso a na yesa wabrabɔ pa no koso yesa wo tenene no koso yesa wo papa ye no koso yesa ade bia wo ye no na ya de papa no koso ye empaaba na wampaaba ubedi obre esomfa so eno ne anopai mafutu sama mede mawo na ofa bible no na wokenkan a Galatifo nwoma no etinsia ne nchichemu nkono no eka asema mekan ewo ho dia okkyroye no ekenkan se na momma ye mmere papa ye mu na se ya mpa ba ye betwa so aba ne bre emu asem ye mede dodo o se mamu mmere papa ye mu na se ya mpa ba ye betwa so aba ne bre emu abusuafo mmere papa ye mu wate enipa ho ahomte ena ewiase asetena eden ewiase asetena na emu nsem enipa ho ya eya ahomte nti enora kora wo kan se afi de wagyae papa ye efi se papa no waye bia unya yeye wota akora kan se wo ye papa na wo papa adana wo bone anopei Awurade se menka nkyere wo se enyae papa ye empaaba na se wampaaba ubetwa wo papa no a wo ye no ubetwa so aba ne bre emu eto da bia ewiase ne mu ade ye utimi hu se wayi wakoma mu ena wo ye ade a wo ye no nanso wo ye papa nyina da ubo modin bia da esese nipa bo nanso de abeye bia no enso nipa ni de abeye bia no nipa nyiwaye anopei bible no say empaaba na sa wampaaba ubetwa obre so mfaso o papa na waye no ubetwa so emfaso enti anopei ade bia wo ye na ye ade papa no menyai akire edie kosoa na kutamu adwuma na wo ye a yi wo yam na ye obi adwuma na wo ye fa adwuma no tare wo bo fa adwuma no tare wani ase fa adwuma no se eye wankasa wo de a na firi akoma mu ye adwuma no te se adwuma no ye wo de a eto da bia nipa kora beserew nipa beka kyerɛ se wo de wo pa adwuma dodo adwuma no ye wo nko a wo de a nipa beka sanse we nyina kyerɛ na no pay bible kan kyerɛ se wampa aba na ukoso ye adwuma no na uye ni ye a wo bere eso aba no ewanimu biribia enche eba obetwa sa aba no menya wadwen se ugya ye adwuma menya wadwen se adwuma na wo ye no kura no nipa mu menya wadwen se adwuma na wo ye no kura no wo ye adwuma no kura unya mfaso obi amfiri mu me se wakatua di akira eba akaketua bi akakakra bi enti menya yansa to boase na wo bere enye kwa modi mobi a wo bo Awurade ehu na Awurade bekae wo ama obre nokwaredie ne aba wampa na wotena ase na otimi ye adwuma ne ye no ubetwa so aba anope ya me ka se kura wapake wo neema ujaya wade fi se bema ne ni bi de mawo efi se oba no omu enti waye wadwen se anope uja wade minu ya bema me pesa me ka kire wo se twen kakra tena se na wode yiwuyam se oba warefo na wade awade no sedia esese oba wade na wode tena awade no mu ya woniema nyina pepepe empaaba ewa awade no mu Awurade bema watwa wo bere so aba o ma wo mrengu da enti anopai mempaaba ewo ade bia wo yemu
awade no eden kura tenamu na ubehu se awiesie no ommoa no unshira ebeba ene ya waya adwen se ujai no ebia ne ya ana ochena ena na unshira eba empabo na sa wampaba ubetwa obere so mfaso taxi driver uchi obika uchi nti nipa kro ne yire kasa wanim rough ne maktie eya basa ye yaw te se atantan de bi ye yaw te se mfaso bi anu so ye yaw te se liberani empaba koso na ode kita umudie mu na ye wadwuma na sa wampaba ubetwa obere so aba ne bere emu at the right time eni achire kura awurade betimi ahiraw taxi driver said ya wadi nokware amaka onabi no awurade betimi ahiraw ama wanya wankasa wonsam ka na watwi wade it is possible ebi ameka se wani na bibia so ntino obefa ne se na ne awo kan ebefiri hin na aba bibi ye awurade ye na bibia ni ho a ewiase den ma awurade ade ketewa bi so awurade betimi afa so de apagyaw esanse wudi nokware na wampa abanti awurade betimi afa saade ne so apagyaw obi bag ebetimi aka wo ka mu wo de bag ne bekwa akoma nipa koro na nase a ode be ma wo no ebetimi ama wakwa akoto ka no ebi this is the doing of the Lord na niema awurade obetimi aye no ebi enie anope empaba o ade bia wo ye anamon bia wutuo ba bia wakoduro wakoma abubuo na wabo wadwene pose ene wugya yadwuma wabo wadwene pose adekye ubegya yadwuma wabo wadwene pose anamon bia wutuo no bosumi ekọ awie ya ubegya ni nyina no mepesa meka kire o se akakakra enti mempaba twen tobo ase na sa wampaba ade a woye no wampaba ewo mu a ubetwa obere so aba ewo ne bere mu efise ewo awurade mmere mu no oye niema nyina fefefe e de hye ono ankasa ne din animonyam na getom se awurade de mmere ene nna ene ya ade wadwe na kire wo se wakachi eye wadwe na kire wo se ache awurade mmere mu no ebia unuru baabia encheye enti tobo ase mempaba na eye danyara awurade odo hya ase no odo beko akosi awieye ewom se eden de awode betwen no eden emu ya nanso se wampaba anopai bible na declare se dia oye bibia wampaba ewomu no eyade a awurade obema na twa ne papaye ene nade pa oyeye no ubetwa so aba ewo ne bre emu nti anopai my message for you and say mempaba wate kosoa nagu abapa kosoa na dua tenene aba kosoa na dua papaye aba kosoa nafa nokwaredie etu anamo na saa niema amebobo so nyina obde beka wabrabo ho no awurade be surprise before the end of the year awurade be connect oboafo de amao o nokwaredie nti ena ade ba ko ya ye wa adwuma mu a yennim ene se wo wa adwuma mu ubetima ye ne sasa wo ye bia but bia na adwuma number a wo mu no wo modemu a wo bo nyina no wunya the benefit a wo hwehwe but I tell you honestly said dakoro eda awurade be hyira wo no sa adwuma no a wo mu no adwuma no mpanimfo mpo wo mo ne be connect wo e de ama obi adwuma bi be pie na ye beka se minya obi te se onipa bi obetima ya ade obetima ya de me pe driver ni bi a osuro nyame owo buo na obetima atwi mi ka yi de ama mi a
Ubehu se baby awo no oka ona no. Ono kra ne bedi wo ho adanse se me wo driver ni bi wo ho. Na me driver ne de said ya ne ho si dwo obetimi aye wadwuma ya wo kan. Me kan ho asama ma wo. Ubonsa wote ho a na call na ba. Say na Awurade fa so hira nipa o. Enti e to da bia baabia wo gina no eye stepping stone. Wo kofa honom na Awurade abefa ho de ayi wo de apie. Enti no se wo baabia wo no enne wo nsanya nka ne awo pa to bo ase mempa ba. Na se wampa ba ubenya wakatua ne bremu. Na se adwuma mu hompo wanya ne awo pa enam se adwuma no so ebebie kwan foforo e de amaw e wo baabi. Nti anope the message is mempa ba. Don't grow weary. Ni awukita mu bia menya mu twen kakra answer na Awurade beboa wo. Ade Akye Abia dwumadi esu ne akasima du baako na abo anopai nonsia. Ebre aso se anopai yehwe se dia ewiemu ebesi aye yedan ye ho aba. Ewiemu sachoy ekosi sen Sompa FM. Right, ebusanfo ye sama mo akwa aba eneda nso ewiemu ensem enie ye boni taw na anopai otu ani hwe ewiemu a ye ne tofa bomu ane se ewiemu ebeye nwunu emframa a ebo no emu eye nwunu ewo ho enum ti no ye behunu a very humid weather condition na enenso no weather no enyina ade baako so ebeye unstable temperature no anopai wo 23 ye hwe enimu se ebeko 29 ewiabre no emu eno beboa ma ewia no emu beye hye kakra nanso no be asset me no weather no reliable ene obetuma di udwuma bia anopai okọ emiamia ebia yebehunu se osuo no ebepepa na ni achi ebeye te se ensuo pekwan ato a se dia lightning yehunu se ayeremo nketenkete bi tete no yebehunu bi ewo miamia bi enum ebia hyase a develop ewo ho enam eno so betumi ama anopai ensuo nkakra ebegugu ewo emiamia ewiabere no ewiemu beye kusu a saa kusu ye no ebeje ewiemu aboso ewo ho na enum no nso no yebekoso ehunu ensuo na aise epepa na ni achi no afi eno achie no ewia no a yekọ ewia na wiye emude kowura anwumere no emu ho no ensuo kakra betime agu anye nsu toye ensuo kakra ebeguguo ama efomo afọ kakra ena anwumere no de ewiemu bete ewo ho enom na anadwo na yekọ da no yebehunu se bibie ete se wusie ahyase a ekyekere na ebekyekyere anodwo no nyina ede akwa wura adechie no emu na enam so bema nsuo kakra etumi agugu enye nsu toye nsuo kakra egugu aise bosu a emu eduru no yebetumi ehu bi anadwi ansana ade akye na ye kan se ya enye baabia na ebia ubehunu no sade ayaka no enti no ya na wahye eno enso ena sade ayaka no nso ensusuye ebetimi adane ebetimi abamu whether report Ewiemu sachoy ekosi sen Sompa FM. Yadamu nyina sese matwen ye na ene ewo abakosem no eyetietia ene ye emfrinhye du pepepe ena eye nsemtroni a ye frɛ no eye abanga King George na oye nsentwe wo sabre no bono ahafo na cruise specific no wo goso a ne ehoye ahafo region capital no hona na oye n'adwuma radio station no oye adwuma no ye frɛ no Success FM ewo goso hona na abrante ye adwuma na niema abrante weni wuo beye popular ewo Ghana ha ene se afi 2015 na bind the fertilizer akose yenchema kuafo ena na party fo bi ahyase area fertilizer no abrantie ne kohunu ye
ɛna ɔbɛbɔ ho dawuro ɛwɔ nsɛmtwerɛ anaa dawubɔ emu abrante no bɔ dawuro no ɛna nkrɔfoɔ bi hyɛ aseɛ yesuai ne so yenyawa ampa ne ampa adeɛ kyenyɛ na yakum abrante yi ɛda ɛyɛ okɔ ahafomantam a no bɛkɔ ɛkwan no ɛso ɛkɔ mmem no na yakum abrante yi ɛda ewuram ɛwɔ hɔ ɛnom ni wuo ho nsɛm ɛbɛyɛ etwo ɔman Ghana mu afe 2015 ɛnam so Ghana nsɛmtwerɛfoɔ kɔ GJ ɔmotwerɛ nkrataa ka ho nsɛm prosifoɔ ɛba mu yɛmfa nkɔ yɛmfa mmra abanga na kyiri kwan ayera efisɛ ɔyɛ adwuma ama Ghana ɔko kɛtaasehwɛ nanso kɛtaasehwɛ ɛde no ato ɛfɔm ɛnɛ ɛwɔ abakɔsɛ mu no ɛnɛ yɛfinhyia du pɛpɛɛpɛ a abanga yɛkum no ɛwɔ ɔman Sompa Ghana 101.1 na yɛwie ɛno saa no na kyerɛ sɛ anɔpa yi yɛbɛhwɛ sɛdeɛ yɛakwan so ɛbɛyɛ ɛwɔ hɔ ɛnso anɔpa yi nanso ehia ema abotre nokre trudo na anopei kwan so jojo enkomo kakra yede mawo ene de meba wona echi moto eso motor riders yesremo hade yenta hunu no kese okoba bi ti se kumase ene enkran no ma eye traffic wo ho kese na motor rider ohun se traffic number pavement no a eye se nipa enante so no na motor driver rider no ono nam pavement no so ebasa no ono ka nipa no esi ka kwan no emu yade a ebetumi de nkwanhia aba yenta ye ka se betumi de nkwanhia aba ne se ye sheda ye pavement no se nipa nante honom na ka so emfa kwan no mu nanso eye motor riders binom ompese obedi traffic so nti obehwa na waforo pavement no na ono ede moto no enam pavement no mu na nipa na ese onante pavement no wo mo no ate sika kwan no mu mfomso mu no ebetimi akwakofa nkwanhia ede aba nti ena no pɛ ya ye kan no ye sre ya driver fo nyina se ene se wusi kwan so a tinkanka motofo ba bia moto ensese ufa no 101.1 baabi a ensese uwura no enwura ye ne saa ye bebo ye nyina ye ho ban enkanka nipa ye nam form no ebebo ye ho ban akwanuasa enyina well anopei Ade Akye no na kyerɛ sɛ yɛbɛyɛ ahoboa na yakɔ enkran akwakofa no nsia kasebo ede abro na ene anopei no ansa na yɛbɛkɔ yɛde asade ma 21st clinic wɔmo adaroma ɛna yɛde ensɛm no ɛba ɛwɔ hɔ ɛnom na ɛyade a anopei 21st clinic sɛ na doctor fo nyinaa atena se enti tumnika na bra wɔmo enkyɛn na oba ayaresa edimu ena yede ma wo yade be ne da okwankro yade be na ade akini abre yade a wanom ho nuro abre nanso unhunu nsesan bia no fakọ 21st clinic wo mo behwa ama eto da bia ye na ye yare a ye kwa ayaresa bia no se doctor for ema ye nuro wonom aduro ba ko na yade no nko a kohwehwe mu biem ana change hospital ana clinic no efi se bia na doctor no wa mismatch o diagnosis mismatch America no ene say uni diabetes na doctor na ka say o diabetes na o ma o diabetes no na wo nom obra uni diabetes na wo how no ankasa no eda so epem ho enom eyo how kese pa eto da bia ayaresa adwuma mu no etaasi sa wakoto saate bia no bi mu wakwa ayaresa bia bi ya ma wunura wanom ache yade no nkwa tumnika na ko 21st clinic bi kura na doctor ni no wadane eye enura ese ode ma wo no 21st pe
ena yebehunu saa de no na yetumi adane akire amao na yamao enukan nukrogen no a onoma esa yade 21st fo nuro ye enuane nuro na onoma eninsunsuanso woni padua no so onom so a eboaw ema anonsu enam ti no ensorosoro yade etu yade ase etu no prekope ema no eko ohunam na twetwewo onkasa emu wapo no wapo so upeja wonsa wotesa wonsa nkasaye no emu toto gogro ukotodwe emu toto gogro fako 21st clinic na yenye waduro ni nyina ebejai honam no ankasa wotenka se emu ya wo ya okwa yebehwa amaw afei yade e wontini mu eno de wo de bade anacheze watwa fufuo ama na tonkwan emu 21st clinic for bob modern papa ewo ho enkankane entiri na efiri yesisi achi efa yesirem ba ye nan kokom yekotudwe so ho no ekwa akosi wo nan na ehye mpaboa mu no eno ye frɛ sciatica na wo de 21st a ombe ye waduro kama 0540 311 311 Omada Roma yenkonkran yenkofa kasebo Sompa 101.1 Oh, wisdom ni mitie Sompa FM, he Sompa TV. FM, he Sompa TV. Sompa 101.1 Nonsia ahaya Sompa 106.5 FM Accra Ghana de Shimaima yamamunyina che ebraso say de na KJC Company Limited anopa nonsia kasebo no ye de esomo na kasebo every Sompa 106.5 FM Accra no enam ye headquarters ai wokumase eno ye Sompa 93.1 FM ayiko ye 100.9 ewokumase Paris France ye Adam for Radio Tarkwa Sompa ye 101.1 Tarkwa de Sompa ye 103.3 Tachimai Sompa ye 106.1 Sunyana Sompa ye 98.9 Enkwanza Sompa ye 90.7 Doma Sompa ye 103.3 Mankasim ye Kingdom 106.1 FM Decoder so ye Sompa FM ye Facebook live no ubetimi aba official stories ye the videos ni nyina ebeto na wonso wa hwese de esitie te se de wusu television ho na wo hye no eno brasisia ye Sompa 106.5 FM Accra Sompa 106.5 FM Accra ye Facebook live na wa like na wa share na wa follow na wo dem ena Sompa FM live no so YouTube and some ye wi a ya boni nyina bede e de akwa to www.sompaonline.com nana KJC Company Limited anopa no nsia kase bo eno no na eno na endpoint homeopathic clinic nso eje no ababa Promasido Twisco energy drinking so ejine tata ena 20 na 74 missions so emma no akwaba ensemo ye de emma mo anopai dedi mo akotene no ebini Kane Supreme Court Judge Edna Noato ma me justice Tokono ensem no bi no aka na dwan kire MPP for pa na mpanifo eda Gold Ghana Limited no Asanko Gold Ghana Limited ano wo mo de krata bia babonte ye de munchire no ebebrem na mo director o wanchi e kire se binyiri entokwa asi hono nya de a nipa bia fa mahwere ne nkwa Emrashe bedwani owosubi onobo yejimpoachi entry so aka bibi e de afa 4.6 million Ghana cedis development fees no a NPP mpanifo e de baba ye adwuma no FDA for ka kire ema ye ton ade e won finfin mantam titiri pan wo ma wo street so ne se enjise bia won de ama won won ye nisu a asembeto na former GES Deputy Director General Dr. Kwabena Bempatando wono so akansem bi edefa BEC for so hwa ekoso yetete ho nsensem a aye arehosam no eho emfa ho sensensem koso ewo Israel for ne Gaza for ntam no Israel ni India akonte ase apan bi yedi munchim bebreo ensempi ka wenum ho ene ede som se eko ba simprimu na na KJC Company Limited anopa no nsia kasebo ye ne ede kasebo esom no pe wo Sompa 106.5 FM Accra no eyeme akosia ago abowaje mene medoba obrempona na kwaku ampoma
yɛhyɛ nkɔmɔ no ase na yɛhyɛ aseɛ ɛde free Supreme Court George yes abre wɔn ahomegye mu Justice William Atuguba na kache na ano a Omampani Chuankrata ba ese Chief Justice Mame Gertrude Eraba Esaba Tokonu we ni to akonya se Chief Justice afei bench ne so e Supreme Court nso we ni afiri ho no amanfo bebre e kasa se we e amanyosem e na ta che san se ebra na NDC won bontoa e wo man mu apra banya afimpinu ne aduonu nan mu no ne mu nipa bi kasa wo ba pe Chief Justice won be na afiri no e no ba ye wo mo ye eno na Penny ono nso atena bench ne so pen William Atuguba Justice wode atoja a kyerɛ we sɛ ya amanyosem sɛ nya amanyosem enti epase a kyerɛ sɛ wo man Ghana mu sɛ obi ba so obedi amampani ana so obedi oman ne so a won fan hyehyɛ ne mmara anya adwuma na sɛ ne wo kan ne wo ka de agu MP4 sɛ MP4 kyerɛ sɛ eniema aban yiye nyina kyerɛ sɛ political persecution and one ye no wo pɛso kyerɛ sɛ wonyi amanyosem nyina emfiri mu na nea ɛwɔ se oman no ye de niema to no Yemfanto William Atuguba any Sompa kasiye etwetwe nkoma sei. If they feel that they have enough evidence to justify her removal, why not? They have to present that report. Especially the effect of recommendation for removal is automatic. Yes, but that's why I say it is the politics that has harmed this country very gravely. Why should somebody have that mindset? Somebody has been removed. Therefore, when we come with mass, irrespective of the merits, when the parties are contesting for election, don't they have their manifestos as to what they will come and do when elected into power? So when they are elected and they are implementing the manifesto, what's wrong with it? That is premeditated and is endorsed by the voters and they are implementing it. You mean enti eden pa na beba se obi beka sa amanyosem ena obi di ye we na so amanyosem a edidi omayi mu ase oman no eno ne ye pa na Justice William Atuguba ne nsem bisa ne bi no meka wo se Sompa kase bo na wutie fi Sompa 106.5 FM Accra no na Asanko Gold Ghana Limited for the krata babonten efa nsem bia esiye ewo impatuam na impatuam no ewo Amanse South District ewo Ghana ha ne nyina ne se asrafo ne temamufo e de boso a na aye sakasaka ankoyie eti wo manfo chem se detention kase ba e na e bam potem ho sansemi e ma nipa bebre na kan se ye den e na asrafo bam potem ho na wo ne temamufo e de be boso sa ewo impatuam ho eno na Asanko Gold Ghana Limited for the abase ebi mo bo wo mo sobo etenetene wo mo sa wo mo so se nam se wo mo kɔ wo so wo mo kwakotu agudie no e na nam so e de sa wo haw ene abenedie no aba ama abusua no kora ebi afiri mu na krata company ne de ba bonten wo mo kyerem se abusuafo ne nipa bi afiri mu nte no wo mo fa kwanya yesu no mo de yakosam a emu do na wo mo de ama na wo kyerem se asankofo wo mo ye adwumaso ne adwumaden wo mo ne local authorities empanifo e da kroma no empanifo ne nyina ano aban empanifo na wo ma ye hwehwemu afasa ansam ne ho na de enam so ema sasakasaka ne wuroye na ebaye no wo matimi etuase na company ne sinhwehwemu a ekoso no wo mo ta akire pa ombehwe ama bibia nso edimu ye toa ensam ne so na ye kɔ gbenyiri enkomomu nano entokwa ya asori ewo gbinyiri ewo sola tuna kaba ewo savana mantem no mu no enam so amani bebre aye tukotena ewo mayi mo ebinum kura mpo mane bo ayate ne se ebinum ne nanam Cote d'Ivoire ena fa Burkina ebi kura piemu akodu Benin ni Nigeria nyina na efiri eho enso eba wanchi no emu nwa bebre ewo bono mantem mo eno na amanfo na ano na amanfo ka se maami bia